Nyom nsia Awurade mfa wabufuo nka manim na mfa wawerɛhoɔ ntwemaso Awurade humi mmɔbɔ efirisa meyɛ hodwo Awurade sameyade na me nompe abɔ ho boa na me kra nso abɔ ho boa sɛ na wo Awurade enkosi daben sane bra Awurade bɛgye me kra gye me nkwa wadɔyɛ nti na wo ho nka yɛ ni owuo mu hwan na obɛda wo ase asamando mapinisie amama bre anadwo biara mempafo mede me nisuo mefo me naye awreho amamani aye samo eso aye wisiwisi ma ho hiahiafo nyina nti mo amumuyofo nyina momfiri me so mfi na Awurade temi sun Awurade ateme nkotosre Awurade bɛgye me mpaebɔ so atamfo nyina ani bewu na wɔn ho adwiri wɔn sɛ na wapatu de fɛdeɛ asane